Mama KaakyireFM, KaakyireFM. Me say Mama KaakyireFM, KaakyireFM. Aye, Mama KaakyireFM. Mon sem non pen one sem, power sem brana. Onka one sem. If we say obinima, obichire. Aye, Mama KaakyireFM no. Mama KaakyireFM no. Mama KaakyireFM. Mama Kyr3. Abamo se boa, abamo se bim boa, abamo se boa, abamo se boa, Mama KaakyireFM, KaakyireFM. So wonderful, and then yes, you move the whole action. I may a free and you're not saying my catcher, the less of any, and then you'll be a of one dream. You will be a of any, Mama Kyr3, will be will be there, will be a messy me dying. I was I of what I saw. I have 4 more subscribers. Mom was share my mom for. Ya do be biasi when you put one share with ya. Mini I said a baby I cano. Ya de at Nasia, ya cassa chabinasa for. About grandma, what's Nasia, no it's you, not to be up of bra. It's for what's some little rabbin answer for name, said by grandma pa. Who's that will put answer. And so can see me better. And from a bed ponsu mucha. From the boy, you now so Kyr3, yes, you are doing it. That's what to send you. Let's say when you're mere opera in us, or to me at the end in a year, or more snow chrono, opera in us. And it is a year canoe, was a Canada ammonia, and one now, a dog will be said a baby Americano, and count down to a pilot, a pilot of the end, and that's the breeze. And the Femboko, and the Femboko, and the Femboko. And it is said you're tough one day, and hey, a radical. No soon you cry, and yes, some in a monk, said your catcher, and your brain would be for back to pay. So, Manga Media would be for Doctor with Jabba. So, what a chima said, Chimia, what a chimaya, or Tentino for Tagrabano, a Hono, let a chima free, Chimia, Monquay, would be for back to pay. Minia, she said, honey. I saw for the yesterday, you've been yet, you've been saying, and you maybe I may come from a Safa to young Papa, I open a beer and Yamewa dear, and one material. And the animal, and then this all the hotel will tell me so. And then W. said, you make a Christopher, be a Christo new, be a Christo new, now so buy be away your moons, there be a back kind of winning. You back your winnings all the hotel around this one, a simple time, no, your bubble boom, and from up the fat. Now, so it's in Hossa, but that's the same with you. Your telephone number is 01521 4008110. For what's the number? I'm a Kyr3, Japanese. Maybe she has said that. What you told was say, that's your new when you're so one as was what I never see. And you know. Beba branti e bi sunye. Me your bad time. Eti your ba meti ma woni bia no, we ye meba. Me nse wo so ye wo ba. E ye wonu bi ba, e ye wo fast ye, e ye wo nana. Odofo enetna se yensem yi, age se onyansafo, wuduedue hu, na wanya ba bi afiri. Na mo ye de betutu ye hofo. Ye de be kyerɛkyerɛ ye ho akwan. Anka wo dan a, na ka obi dia a, e ma na nyo se kwan netene. Na ka be hu se cement board ne. Anwea board ne. Blog board ne sika wuyi ye no emoduru me da se bebre Mama Kyr3 na me beto bom buya hey and then you know that fa boko this nyame so ye si dan na si o je woni ano me ba brantie bi asema wo ye e de bre Mama Kyr3 eni ano ensam no mu awrem kakra emu awrem pa kakra se de na bia yaka no betimu atworo betimu aka betimu ye no oduru ene say abrantie bi e wo brechen kura bi so wafa elder biba nepa elder ne stepfather e wo brechen ha ne papa wo na nkasa wo manga ne hu o ma me ye dickness e wasafu na we na abrantie yi ehu ababa we no
and somewhere shame you. If you see a move, Christopher, Mama, you say ye. Mama, you say ye. Maybe I ask someone to buy and say, oh, who a baba will be with you. O yi sika ya baba wa no ho ade sabe enema ye de trekuru ma ya bruchin krate ne ba branti e party se woni bi na bra baba wa no wo ye no ne papa wo Ghana nti na wo say abaya na ma me ko Ghana na ode ne ho ade ye e ko ma ne papa e wo ma Ghana mu ne bra ma me na ko no abranti e ntwa tekiti e ma me na de ko ye wo de ko ma baba wa ne papa nkasa wo wo no me ni atena se anseme de ekire ba no yo enti abra papa yi eje ne ba eti nsam ye no so no de sabe mu sabe nya ado onima bruchire ensam bebree enu nti de ba ye ne say ababa wa no wie ye no de ne maame ene ne step father no bruchire abeka ne say e wo so mo ton krata no edi tia ka ye de ababa wa no ba bruchire abaya ameke so sabe ye de ne ba bruchire no na enyi kakra na branti yo na o de abaye ya wo ni krata ni bi papa ene ne yere say e wo so mo ton krata ni di tua ka ye de ababa we baye abranti ye ko mpanimfo e ya safo ma me ni okunu da enimu no anim osofo mu wo papa said de bia nka ne sebe papa bi mu adwuma ye wo a Christopher asofo ne elders bi no sebe mu adwuma ye papa menta obi e o bi buade ankasa na so Christopher suwo ye mu nye osofo mu a papa ma fra umbre no ma fra 2 times infiti fa wo ma fidie so sebe obi ni motifia na mo ka de ye ho de no ye wonsani bi wo ha e hu hia se ye befre me mama ka chire me tira fidie so abra me nyima se mu America enti mo nsesa subanfo bi ya Christopher mo wo mu no me ye Kristo ni me kasa de me sese me bi se mi suro nya me ye Kristo ni mo system free subanfo bi mu papa so for my friend 2 times me nyo obi a said you wadene yo se me nyo obi enti wo mu ano wasem na me ka no so for na some of can said ye ba me ne okuna ka no omo ye right papa so for wonya me betua wo kawati obi ba tisika akoye oba ho ade ama ne papa wo Ghana awo ba e wo say eyama ne san akola no wo sofo waje atum se watene bruchire nti no e wo so mo ton krata no na ni anka mo ma ba ma no so adwene asem wo kan ye ne say krata no pa de wo ntua san ntua krata mo ka enu nti na mo sese wo ntua de a omo ton she e Christopher wo ni sa papa bi de ne krata aware ne ba no wo ye no sa na ba ma bi aye no ho ade enu so ya ma brante na nsan moti aso da mu asofo elders ma ku mpanimfo ene papa no mu a mo so mo ya asafo bi mu mpanimfo mu nyina mo hu asemwe na brante bi abase saade a wono one ne papa ene ne ma menso wo manga ne mu akasese saade a ene de na awade no obegu awade na awade nso ogu ne de a wo hia se wo ba de ne ma wo de koye asemi ya sensebe afa no watena se a unu aba mama ka kyire ni obi ni ma obi kyire aha de ye kasa kyira banyansafo ye nsam ye ka ho ntia se na so wo nyansa de ama beka ne hie wo hie na wo bete nsam na se me da se telephone number no gusu no fa wasembra ye bedue biem ye baba beja ni se buya ene ano ewia se ye de no sanye nyame ya wo beje meme no mienu a eti nka akonta be nkra ne ye bekwa kobu akonta be ne ye bekwa kobu mo hwe nsam a ekoso wo wiase ne mo hwe o ampi yo wu ye na yire mienu ye de ba ko akire yi ba ko afiru mo so no mo te parliament ya hyehye mbara se obi ye wedding a wonti ne ware biem nso ampi ayire mienu o ampi na yire mienu o wode ne wo mba wo enye sam pa no wa ko wo mamu mienu na nanu mahemfo e wo sesese mo tena se ne mo so mo de mo na ni sifam na sama mu mpanyimfo na di nsamfo a sesabi asofo bi nso di nsamhuna na nanu so wo sam kasa na sabi na nanu nso sa nso mo ye niema bi a nso ye nsamhuna asofo nso atima aka monim because nipa me yensa we ni mu ye mpanyimfo a mo bubi ase wo hene ama mpanyimfo asofo sa wo sofo atima kasa wo bi ba wo be ma tisika yo ba ho ade na burochire ha wo sofo atima agina mu se
was set papa no ne oyɛ beton krata na wa bere kwa papa wo ba ne te Ghana wa de oba ne tinsa papa sofo wo adwuma ye ma fra wo mpirinu wo adwuma ye ankasa na samwe no abusua ne bebu fonfo na wo so bebu fonfo bi onyame bebisa mo obi ba wo sofo wo te ha no ma se so wo ma nyini wo manga ne mu a mama ye hye ne ma bi ayeye na ye ankasa ne ye mani pa bi no esori tie nyame emma wo sofo nka samwe wo na ne sifam once me mama ka kira meti ekura sabe ya samwe dudu mani ma e wo kwan be so sempa be ma no wo krata ha no no de ne ba no obesan a papa na de ntina baba wa na o man kasa ni o be ma no o mo ton krata nti mo nkoye ne ho ade mo ti ma de nsa samu ye Christopher nti eti krata na mo ton de ateboka Eda wa so wo na wo ba na na wo na obi ba be ma atue sika se so wa no disika ko Ghana ko ye ne ho ade o mo nyina mo wa adwuma ye o e mama ka kyire bebi ama mo ntomo bu o na mo se mo frabo o nyame ka me ho sa asem ne di ho fa nka de mo ko mo ngoto gani wo tua sika e ma nsuo e ne aboso Ghana no ne so nyame ni suro nyame na me wo nyame so odi machi me say sa asem ne ye no kora me wo buada wo buwa de mo ye no na bo de de mo ye ni sum ni na be de na se mo hu ba bi ane ma mo ye a Christopher binom eniam amuti sum eye papa obi ba wo woda force fe no asase a ye dwuma de ediani obi ni ma obi kire ye de ye sam no ye sa wotena se na wa due no anya ba bi afim eye me ba brant here because of fear kita no metima wo no wono no ni obi ba ahu obi ba buruchire ha akola no papa won kasa wo no wo manga ni ba yi scam oba no maame e de yakọ Ghana koma akola no papa ye no ho ade abrant here ni twa ticket ma akola no maame wodi akoma akola ne papa ye ne maame kuo ne ti pulum ha no akola na wo wie de maame ne okunu be ka ne se e wo so omoton krata ne di sika omo de ne ba ye omo ya Christopher o deaconesses and elder ane mafra asori ne musofo mafra wo mafra 2 times se wo wadene ne se me nyobi ya papa wo so nyobi ya wo nyame anim because wa nye nyame adwuma se wadwe ya wo se me nyobi ya wo so nyobi ya wo nyame anim osofo abrantia na no asem kire se wo ba wo nti na otim ka kire me se me mfra wa mafra 2 times wa ma me muaye no edunti anianom wa woti asem yi no kadi ni wo nsam yenu se benkum ni we se ni fa ni we hye mo ye niema we na mo de egunyankopon asafo hu fi na ye koka wo atena wo fie se me ma se fidie bu a me wo atena wo fie wo ba na wo ne da no ono aka akira wo se me ma abodam wo ba na eda wo ba na ane no da no wono wo ni mienu de abetom no e maaye me ma abodam wo akora keto ati no papa oda e ku ma me ato ahwene wo mo odam akola keto abati ma je wo ma me kunu wo mo odam me ma abodam ahu me da se na de abeto no papa no mu beku 2020 be kona biye wo no papa mu beku de besi anuano mo hye ne ma ekoso wo wiase ebi anie ni panka no kre ni pantim nka no kre ntire ni nia ade ani nia ye no wani se enye enso nka no kre fa ntire ne se ni nia ade a wo ye enye munim no kre mo nka obi ka wo ye tamfo me de ye no ane maka no ma anka dan amoa wo ebebu obi de angel no age obi ane sa me de da bia be ka no me se ye afu aboa ye ho enti me mama ka kire ye entumtu no wase wakrabo utumitu a wase wakrabo eye wo bi ni ma wo bi kire mama ka kire me ja ni se buya me da se won saka fa ma wo nua wate anuanom o ma ye ntena se nya abadwemma efisa niema ekoso ne no nipa dwene ho aye ntiase agise wonyame ba ya brabo emu se brade amamu a ya nti ya ho ase da bi ada anuanom ade ya ne ye gye ade ya ne ye pe niema ekoso nyina no eye niema ya ne ye niema tietia ye ho nipa ne ye mfonso ni wie na ye kata mfonso so nananom ahemfo kata mfonso so nananom adwuma mu mpanimfo aban wetitirofo asofo so nka mo so mo kata mfonso so papa sofo maka kire se wo afabuo wasase no ehu efiri se ma enya kwan afre wo mpiri no menua won saka video ya fama wo nua so ye ba brantie bi a atisika ko ye oba ho ade
ne maame ne maame kunu na ne tie burukyira sei on sanchi akrata ahoka enye saade a ono so na busu a wofie sebe de be di mpo benya ntwentimi nye asotro mienu de ne hahanye eti na de ebesi be de ebesi ene he de mo ye nyina ne nyame adom jama aban me wo kwan wo ho me de be kwa akoma wo ho eno no mo de atetete moto no wo mahu amanfo ati kurom ha opportunities be bro mo ye ho aga na fo su ba mo ne na obi ba ne de ono de wonsu wo de be ko jama aban bebam papa wo ba na one no wo ya wo ne na da wadi ne na wo ti fi o se me ma boda ma wo ma mi o minim ne hwia so de mu no mu nyina mo de ye beba e ya de no wa ma beba no ba na wo na nsan mo ntwan na mo be hu mo ta mo so ye eno no maka kire mo no me se mimi gina botan me se botan kase bi so ensu ye be hiri enframa be fa na nso me wo nyame a wote ase me da se bebre wo saka video ya fa ma wo nua nso no nso fa ma obi wo nua ba mama ka kire wo bi ni ma obi kire me da se bebre ba